Wadaroma obi antimi fa asante no masante de se ya nkasa odi asante na de asem nyamenum no kure ni anema yakoso ne de se nipa baakofo na yesa se wunnim asante amamra ade bi wa onsosofo se de misi hunu no because yeti asante na obi soso te ba bia okeka nsem de se wa wunnim se wudimu a anema bi wonum kwampo no bi de beto so a umfi na wayi wani na wa se nipa kwa no kwampo no nte kra de minim no nti nyese yate ada ya wote wa akire no se ehun hia na se emfa empuntuo ne ayi bi ama before say ehun hia bi wono ma one de say ya no person say ya de a hospital no madanti ase say aban say enche ye ba bebie e bia November mu hono Haspini ni parudo se na hwe ni muso be hwe mu na yare ahodo benso ene na ohwe. Okay ene ya ba ha say ye ba be hwe ye nuanom ye maamenom ye papanom ye brothers and ye sisters apomudin ewo asantememu na ye adverts ni ade no ye expect nipa no less than 500 ewa ha ene ye wo hanum say ya ye ba be hwe omapomudin yare bebre wo honum a eba wo ho a onti symptoms bia ema wo signs bia enti nipa bebre nam ho a omo feel say omo wo apomudin anase omo eye okay enu nti na ene eba enti bia yare bi te say diabetes sugar mu yare bi te say hypertension ye hwe omani ye check omo weight na ye de ahwe hawa omapomudin eti wa ha na ye gusua ye hwe ye nyenu ba bia ba ye kukura mpo se bebre wo honum a omo BP ne koso bebre ho so omo nnim se yare no ebi ewo omo ho enti enu nti ena ye wo ha si ye bebo modin early detection is always the key ye bebo modin na ye tumi ehu adekode pa ewo omo mpom enu so enso ha say you say obi yare bia wo obi ho a your hospitals ahodo bebrae no makasa ye refer omu nyina ma o makọ no makotoa o mapom din no so e wo ho nti ene no ye hwe omu wi a ye nja o musa ye betoa so a follow up hu say obi a e okay eno enti na ye wa ha Ni se Ghana for de o kan bibi se ye free a ente se de bi echi nyina ye free ora ma o ka se ye be reform to other hospitals am ya hwe omo eno so ho asem ka te say. Oh, okay. So your name hospitals no ekasa and you buy and most of them crowd insurance card maybe. And BP area ne esiche area ne say area na ewo ho a bebre na won symptoms bia no omko hospital na bebre na kra se omo ewo hospitals omko deda. Enti ehu say area no ewo through too much a hospitals na no makasa no omo be ko ho na wo ko ho no na omo so be kire wo ekwan a wasa wo fa so no mo de be hwe o enye se ye begya wo mu nyina keke ye no mo bedi nkomo wo saa kwan ni nyina so afi na ye hia wo mo enti no ye no mo di nkomo a ye be hu mo a wo mu hia no ne ensoso ya bo mo saa kwan ni so. Okay. And doctor obi ka se enu ho asem ene ye hwe omu wi ano se osom do mbeko no e de mbeko fie saa keke anase be mo mu nuo ha mo so yare na aba mo so mo metim de atuti. Okay, and then no ye ma obi a edro wa hanum sei ne ye hwe nyina ne say pese ye hu yare a ewo wo ho no akọ right place no na e wo say wo ye labs and no ye labs e wo say wo doctor specialist and wo specialist aha pa de enuro bi wo ho no ma e bi ene ne ye nya hu ya ne akoma wo no nipa no kra kofi ahwa no wantumi antoa so amfa nduro no but okọ hospital ne ma ne nduro na enuro ni sa onim se ho na wo so ye den osan akọ no okọ akotoa so nti na ne de ye hwe yare a ewo omo ho ni ama o makọ right place na o makọ akoto omo apom din ni so enu nti na ye wo hanum sei Nipa wodina yanim eye sewia nkoso hima ene yani ni di nkomo ne abusa no ede ne ne ye wa ha na wadaroma me de minimudi ma hwefo ntibu ame udi ede sei wadaroma me pamcho ye frame Nana Amadi Asitipa Seria nkoso hima nana doma ye twa sia ha yi ene ade fefe ekoso ede ne ye na obi abusa se ade nti na ye sa ade wi your friend say ewiase de yapomudin hu hia yen na me be yen koso hima nsuso I was making sure say me kro man obi a ho ntechema me de me pe me pe nkoso enti sa wo bo mo ho ban a bibia nso so betimi aboa na ekro no akoso na ye ba ha anya bone yare bebre ho no ma ya na asie wo nipa vidie nim a say ya nhwa a nipa ni hu bibi te say diabetes pressure say ya check pe what why yes wait tim na wa frim e bia na the pressure wo shoro na ya nhwa ama no me sugar level wo shoro ni nyina no asie wo nipa vidie nim a abra ya nhwedai yan hwe just walk hospital answer
enti ene de ye baaya a enye bone ene waso se nkofo bebre panyimfo no me hu sa okasa chomo suma ye dendende amo nti asem ti ye pese ye check ni nyina so na tesebo on mana sumo ye den a na wahwe eho asem aka because ye nyini nya no na ne ma bebre to chima wo ya brabom enti se ya nhwa anka na ya nso ano a obon se kodu akira afi na ya kese ne ntimi nso ano enti ne se wi amantem ha nyina ye baaya anya bone ye pese ye nana no ye maamem no ye ma omotena se eche na omususu di omuna na yare bia meka omo enti na ya organize screening ni se de be ya ebe boa omo na omo nsusu ya de omapomuden aye kese na omonya enkwa na omatena se da amaye ahwe ye nsusu se de omo hwe aye no enti na ye wa ha sei enye bone asa onkomodi ani mi die nyina ye mpanimfo omo mani afi na wararoma enim se krobia betumpon a aya na ejina mabunu so ade mabunu ma mo mama ne ana se eya sobracha na edumanti ana mo atimi ama mabunu ni nyina nsusu wa ha sei omo beba omo de ye kan se apomuden no se mabunu bi o ma ye fo se omo ho adin enti omo wo ha sei wo hu omo a wo hu se bi na ninam hai ebi nsusu wa akire omo nyina beba ebi nsusu abakọ omo besan aba youth ne so de hwe omo se de be ya omo so be nyina be de abeboa ye because say the kro ye de nkwa na chichi kro no omo wo apemfo omo nyina wa ha se aye hwe omo any youth ne so nti obia ye the youth ne kwan so blood pressure ye be check ne nyina omo beba omo guso omo bo omo manwie ye se afa na ade ye de ache a omo asori nti omo nyina wo na de Ghana fododo na ebisa ne se omani mu sabi minim se sa na wo hu ne dia omani mu ayede ebi mu nya adwuma nye ere ka me ase apomudi na mo mani akun wa bra mabu ni bi nya adwuma ye ana wo fere se mra ne mehwe apomudi na wadaro ma adenti na sa brewe no da se mehwe apomudi e ya fa mpa adwuma amaye wadaro adwuma ne de yegusu se de abaye se aka no abaye bi obeba bia oboa se adwuma e beba enti yegusu a ye pa adwuma bebre on ma ye ne omasiesie e be ya ma omo se ye be kire omo se etire ye set it up ya trom ha ye be decoration se de be ya emabunu fo ni nyam beti mo benya nsa no adwo bo on so a wo ye school dropped out hospital kese e be bie ye boa se ye be fa omo amawe cleaning e be ye healthcare assistant mu nyina no ye gusu a aban gusu omo hwehwe nti ye nyina ye so ye boa e na omo so omo pe astrotef kra omo de beto manim nti ye no so ye gusu ye hwehwe mu a ye de akototo nkofo ni ma omo betimi aboa yen a emabunu so benya ba bia di agro a ye be boa ekro no na wadaro ye hwe apomudi dia me yenko sewia government hospital a efi petepin no ya ba ya penso hospital be si wo ka me ese de bia ye te ho printing kwa ye bo ho bra ye su twa adwaju se hospital no ye timi anya wo hwe ba bia ye screen ya sabi ese fata nanso obi be ka se ade ne wo hospital a ye nwie na nke betimi akwa ye wo ho nanso ya ba betena abonten nana obi be ka se ase ento asum Mother Roma Hospital no Madianti ase se aban se enche ye ba bebie e bia November mu honom no any school point a yesi enche kra mpo kohra machines bibia wo ma ya setting up enti e betwa nkane anatum enche kra nana ase Ghana for ne se acha dodo because ase bibia ye de to aban so nana no muso mu wa ha ade nti na mo de sa aban ne so wonya mo fantom mo so na mo hwe enya maye na nso yo ho ahinha ye I say machines be bre honom a untimi operate machines no untimi ntwa light ntuma abra machines ni wo honom e ko sai sesi ane bo nso so adin enti ye de ani ato omo ye etey hospital omo ye ye friend say enya light for no ko my light na wi o na omo a omo de machines ni ba ye na kasa so make sure say ye twa light ni tuma they will be able to operate it said de be ya yemfa eyi bia nsunsun bia nko light ni so ma ne nko sai enti na ye mbie ye no nyame anim ni kurani bibia honom aye ready hospital no aye ready a empa machines e dey hwe bibia apomuden bibia honom ko no tisi a ukohwa e honom enti encha kra ye ma ho se bosumi mienu achi ye ba bebie etina na o se wiaman ene Ghana mine boss o yankoso himan a wo krom ha die wo behwe aboa ama hospital no aba ama aba bedimu ama Ghana fo ni sewia enwa henha ye enye sewia nko a o sewia bro no nya hospital ne fo ye nyina enti se ye ka se so ma me ya enye ye nko na be affect ye sewia fo ye si sewia sase so but eketa for the whole region enti nya sewia fo nko a enti the whole region the whole Ghana so the be ya ye be easy stress na we konfa noche no ye di bia ba se so konfa noche go for the form empan so sisi ha enti ye twen se omo so mba bebia me de minim me wa reche mu se aban no de oba bebie okay okay
Ana yɛmfiri ɛnɛ dwumadie mu na yɛnwura ahensɛ mu kakra mu sɛ ɛyɛ dea ɛte sɛ deɛ wakɔ afuom na wante aduane ama fie ɛne ɔba bɛbu ada ana wɔdaroma yɛho sɛ ɛnsɛm bebree ɛwɔ ahensɛ mu a ɛkɔ so but ahema amate ada meka kɔwie sɛ wohwɛ dɔmaa wohwɛ tachiman wohwɛ suma nkurokuo ahodoɔ bebree sampa nana wɔdaroma wodeɛ wowɔ Kumase a yɛru ase yɛm yɛasante sɛm ɛnyae na woyɛ nkɔso hema menim sɛ baabi a wowuradi berɛ ɛwɔ no wondu hɔ nanso woyɛ hema yi de ma memu sa wo adɛn nti na mo ne mo ama hema no ne mo mpanimfoɔ no moate ada na ntɔkwa no akɔyɛ sɛ nnipa baakofoɔ pɛ sɛ ɔfa asante no mu wadaroma obi antimi fa asante no mu asante deɛ sɛ yɛ ankasa wode asante ana de asɛm nyame no nokura ni ɛnɛma ɛkɔ so ne deɛ sɛ nnipa baakofoɔ na ɛyɛ saa sɛ wonim asante amammerɛ a ɛde bi a ɔnsosɔ so sɛ de mesi hunu no because yɛte asante na obi so te baabi a ɔkeka nsɛm deɛ sɛ waa wonim sɛ wodi mu a ɛnɛma bi wɔnom kwampo no bi de bɛto so a womfi na wayi w'ani na wɔyɛ sɛ nipa kɔ no kwampo no nte koraa deɛ menim no no nyɛ sɛ yɛte ada ɛnyɛ sɛ yɛte ada koraa obi ante na ɔma ahema nkɔsoafoɔ ne ahemaafoɔ deɛ wote wɔ akyire no sɛ ɛho hia na sɛ ɛmfa mpuntuo ne ayi bi ama mefo sɛ ɛho hia bi wɔnom a ɔno deɛ sɛ yɛ anɔpɛ sɛ ɔsɛ adeɛ nti nyɛ sɛ wososɔ ne so na wo de ane kora anase pepa ye wo ye no so wodim na wo papa na wo forget about the people so wo say asem obi person wo kan ma na e how because nipa de obetimi aka asem ma na how say wo gituma na e how but say wonim say ente sa de a wo kwa wo so ne sumpo de minim no nti na ya ye din no enye say bibia ntia na ebi mu ka say ase asante ahema ne ahemfo ase se school sam na awura ahensem nim nti no ama moni wo school no a chen yamamre ne yamamye nti ama akoye hu da mo so amunti mo pesa mo beka ho asem enye nokre amane ne amamre de untumi tutu nase ye da so tim ye busi akosu ye de beboa ye de be hye ne ma e ho da dansa ne ye ko school no nti ye ntimi kra nyi mfrim ye de ba be hye ne ma school na de hye ne ekosu aye ye de be hye yamamre ne ma se de be ya betum po na adimu nti ye ntoto nase kra nana se ufra brochie na baaye ana akunya yi ato wo odaroma de na beka che wono e wa brochie epre akunya die wo mo so se de o madi o makotena brochie na o mani ato na jeje mu yenya den wadaroma me wa brochie me ko na maba but most of the time crampo na am sem ye di me see nkoso no nti de nkoso hema no abri biara me ba be hwese de be ya ekro no me ne papa bedi nkita ho dada se na ekọ se de be ye betimi abo mo ti amana no na e de o madi akonwa no nso de me sere so mbebe fia be hwe o machi na de o masu amana no mbetimi di aba ha se de be ya ye nso ya ba ye de screening machines aba ya toto fia brochi ide abeku se wiafo ene o mo amantam nyamfa nye omapomudin sa na mesere mo so be dey ebe ba be kan ye ho no mo so ba na ehu se abrochiefo ye de di akonwa ye mfie timi ye dey ye de bibi efiri ho ebe kan ye ho na aboa